adofo Sadri yobom paye na yetu ye ho ahye Onyankopon ensa adum nyina wura wa ye kronkron na wudutumi obibia mu openti enene yaba ha se ye beka wasama kire won krofo so se ma wa hoden ene wutumi eni ensama ebe yachi na enye nshirama yen eda wase we ne radi Yesu din mu amen amen. Ebe Nyankopon asese Nyankopon ahu ye mobo na ene nso osade na sam kronkron no ma ye biewu na ebedi ka kenkai Onyankopon asem no ewo 2 Kings 6:1-7 2 Kings 6:1-7 ahemfoma etosumienu etinsia enjimu ba akokosi enso osena adifo ma no eka kire Elisha se hwe wonim ha yatie eye hihia papa mayen mayenko Jordan no na yenkofa impuna miako emfiri ho na yensiesie baabi wo ho entena ho no se monkoi na oba akoka se tenenene onkoa enko no se menso meko na ono won si mokoi na oduru Jordan ano no okubu enua no obubu enua no na oba akọ erebu empuna no dade no efiri to nsuo no mu na otie mu se awo miwura akofa me yo na Nyankopon nipa no eka se ehin na etoye na okire ne ho na otwa adua no bi otwa adua bi eto ho na dade no ebeta ani na oka se mmaso fa na otene nsa efaaye Awurade asem nie ene ebisua na mebebre efiri saa adisua yim saa atwere nsem yi mu na ebeboa yebebre pa na pese ne kasa fa modern bo efo ho industrious people ne pese ne ene wo ene ekasa efa ho na etimi aboa ye kasa bia obi industrious so it means as any panel or hard working or tending to work hard obi a or ye modern bo fo obi o padwuma obi wasiesie ne ho se adwumaden bia de obeye sani panel onye ni hafo onye akwadwofo imo wo ye brefo so odi adwuma bia snani so a oyire ne ho no wo ye tine kasafa nipa omo eye modern bofo no mo pa adwuma abrabomu asetremu na adisua bebo bebre ahasei ose adifo mani verse bu ebefa na maako na afi enya adisua bebre no afiri mu ose adifo ma no eka kire Elisha se hwe wonim ha yeti hia papa maye verse 1 no ha okaso adifo ma ha na nkyere se bia sa nkofo yi no omba panom adifo na sa adifo na ewo mu ntina me from se adifo ma no na bi ni mo omo ye company of prophets nkofo bi Nyankopon adifo bi Nyankopon afre wo mo a wo mo te senior prophet na sa Elijah na ase na o educate wo mo na o lecture wo mo so de beya ofra Nyankopon de afre wo mo no on betimi aye adwuma ni yie akire be kan wasam to se adifo ma no e ka kire Elisha said wonim ha yatie hia papa maye edinya se bia nkofo e ka se adifo ma na omo ajanom adifo ntira papa no yasofo ende me from adifo ma no de bi nemum omo ye company of prophecy a omo anya ofre efre Awurade ho na omo te senior prophet Elisha enase na odete wo mo se de beya omo nkomhye omo ni so ade hunu bibia efa Nyankopon asem eba omo nche bia ho no omehu ekwan a omefa so a ometimi ade atodwa na odifo no omo tene na ase a o educate wo mo ne yehwe verse 1 no adifo yi eka kire Nyankopon nipa Elisha se onim ha yatie hia papa maye tese ha se enye maye intinga mayenko Jordan no na yenkofa empuna miako emfiri ho ne ensiesie baabi wo ho ne yentena ho adisua bebo aye pa yie pa minimum se sankofuo eye nipa bi a omo woni so ade hunu sankofuo ewenkofuo bi a bibi esi wo mo ne so omo eka se baabi a omo tie no yense eho enye o meeting place no ana se omo common residence e be omo tie no eho no enye ene yemu ede be pa na ma sa nkofu ehunu se be bi omo tie enye
na yebesua ne mebebre no afiri mu ne e de aroto abrabo ho ye wo nipakuo en na wo ho na ebe boss ni ahwe na say 4 groups ni ebe hwe na ebe hwe de wo nso group no mu ba bia wo wo sangofo nan unsa say dedi kan na wo se ba bia wo motie no eho ne nye wo mu hunu se ba bia wo motie no enye nti wo mu tu ala mo bi na wo mafiri ho na mo akopɛ ba bia eho ye na wo mo atena ye wo nipakuo ana say ye wo nipakuo enan ene wo ho ye wo nkofo bi a wo mo de se oba sori mu a ana adwuma mu a efie mu o abusua mu ba bia nipa wo bia no sa ekuo ya me boso yi obehu wo mo wo ho so kwa sori mu a ebenya bi asori mu na wo ba efie nso so a ebenya bi oba ware mu ebenya bi okwadwuma mu ebenya ba bia nipa wo bia no ebenya bi ye won nkofo a one ye wo mo a won behunu wo hawo won beka nanso wo nya ho hwe ekuo ba akon no ye nkofo mu ho a se problem bi na esia na problem bi na ekoso a won metimi ehunu se problem no enie won beka se this is the problem nanso no won nya ho hwe yesa adanka fo ndie waka ko nanso ne nsa nsum onya ho hwe group ba akon no na enkosie no ohu ba bia wo na se bia wo nya dia na wasakra wadwene na bia menso me wonya na nyina ne yasakra ya adwene ne yetimi akọ bia ye ana group otoso mi no nso ye wo nso a wo mehunu wo hawo no wo nka wo mo ho wakora ana wo ye hu bibi wo nso de no wo de no saa nkofo yi nso de wo de wo hawo no mehunu se o hawo bi ekoso problem bi ekoso wo mehunu se eye problem pa wo nka no ma ye hu wo nka no ma ye hu hwe wo mo ho wakora wo nso group ba ko no nso no ana wo nkofo bo wo nso de a wo nso ye group etoso mi ensa ne wo mo enhu o hawo no kura ho bi esi wo mo nhunu kura na wo mo aka na wo ma ye hu bibi wo mo third group no ana fourth one so eye nkofo bi wo behunu wo beka nanso wo me ye hu bibi nso so ye no nso ye nkofo bi a wo mo de wo behunu o hawo no wo beka wo me ye hu bibi ana se ye pa we mo nso a ye wo mo a wo behunu o hawo no na wo metu hu na mo haya meka ho asemi ye wo hawo bi a ankanza nkobi ehunu ade bi a esi a ese nkobi ehunu ne bi a enye se obi na be solve ma wo ni mo ese wa na wo solve anampo wo kama obi a solve na de nasem the worst person pa wo de kangofo na emu pa ba ko de ne wo mo a wo behunu nanso wo mo ho wakora no woni de se wo hunu nanso mo ho wakora won ka ho bibia mpo na ngambasa bi kwa obi akora ya na waye anampo bi ho dadwene bi na ho bere bi abeto no so sani pai omo hu pa omo asem no enye kora ansa na omo a ebeka nanso omo nya ho hwe obeka nanso wonye ho hwe ne nsa nsum na okọ ne baabi na de na asem mo bo pa na obi oni oha no esi nanso oni ohunu ho hwe asem bi ekoso pa yie pa nanso ohunu ho hwe sani pa no de yemfa na ntekire wo man na sama mo pa yie pa na de na sam de ne de ye pa na wo be hunu ha wo no na fa wo tu ho na mo eni sa enema we nyina na sa na wo wote e wa brabom adwuma mu asori mu ibe ma kan sam ebre nke esi asonda nkaye yetini atretre ntaba mu akokọ me ebre pa nkaye obeka nanso eduru ma ye ba fo de a wo ma onye hu bibia na asori kura no ewo mu kura ni pa kura asori asa ye kofom yewokuo mu asa na keke ka obeka o nanso onya ho hwe ene obi nso woni yekuo ni se asafo no kura se eguo se mani o se kobe nkumo se ekoni fun woni eno anso watimu nso woni wo hunu ho hwe ne waka sa ni pa maka se mfa na nkyere wo man yeti wo man mu no o man kura o man no sei o man ni nkoyie se Ghana kura ebo ayo nkofo bo o mu hunu anso yetimu sa se Ghana koyio se nkoyio so o man ni mu ojo se o man de enema bi eba bo o man na se mo o man no o mu de o mutimu sa ene won nkofo bo o hunu o meka ho wasam na de eso mo ye bia so metimi aye sa nkofo na de mo kyekere man sa nkofo na de mo kyekere kuro sa nkofo we na de mo kyekere asafo sai na wo tie sai na metie
sa categories emu de he na wo yehu papa ewo mu yenhwe adaba ko a ewo mu no se enkonfo verse 2 no kire se na omote odifo Elisha ne nanse minimi pa wote ne nanse a wutie na asamde nanso minimi se Elisha ojangupo nipa kronkron pa enisan san konfo eti Elisha nanse de a se de te bia ne de ne nanse tena de edemfa so obirenu a ebe bre san konfo yi enipa be na tete wo nipa be na wo tene na ase hwan na wutie no hwan na wo kyerɛkyerɛfo hwan na etete wo awurade mu nkofo we me de Elisha na etete wo mu awurade mu mo kyerɛ wo ekwan a omefa so a ometumi anyame adwuma na omotumi ayama ho atie na nkofo yi nso so omo se ba bi omotie no nso no ɛho no enye binim se Elisha mo ni modie ekwan mefa so ometumi anyame adwuma ne yie omo makwankyerɛ na fo atretene wo mo se de be omenya ni modie nti wo mo otseni wo mo obekansel wo mo obenstrot wo mo omenya ni modie na mo de abobra minim se nyangupo obenyangupo fi a ye wo kwan ahodo be sa apem a ye fa so edete nipa ma nipa timi nyame adwuma hwan na edete wo awurade mu hwan na edete wo nipa na wo edete wo no wo edete wo yie de o ni so ade hunu bi esna ne so wo de wo kwa hen na ngofue omo anya ofre na die ofre ne omo anya nanso akasa ebia ofre na omo anya no omenya ntete na ama omo tini asofre ne mu yie na adwuma a nyangopon de ahye omo nsa no omo tini ya ni omo odifo ebi kwa no hwani so ade hunu bi na onya yichire bi na bere bia na wonipa hunu ni ma wasa woka obetimi ahu ene asofo bebre ni adifo bebre adane abayi bonkon ebo bayiye na etete abusua mu eti efie ni nema bebre na sa ni pai sa difo mu bit Elisha enasia oba dedicate wo mo ebere wo hu wo nya yichira abere se wo mo ka ene ba bi wo so mo ka no ne kwan wo so mo fa so e ka no ene hu abotra se wo munya na ene de obi asori obi atu da se abra no o ma na kora aso ene ne problem a ene yenya na minu ya ba ni minu ya be ma hwan na wotre na ase na hwan na yetre wo hwan na yekyerɛkyerɛ wo hwan na tete wo ya de ese ye hwe ho asampa ye pa verse no kyerɛ sɛ wo mo sɛ odifo no sɛ odifo no ema wo mo kwai na wo mo nkɔ Jordan no enka verse wo sɛ ɛna ɔsɛ ma yenkɔ Jordan no ni yenkɔ fa impuna maako emfiri hɔ ni nsiesie baabi hɔ ni yentena hɔ sankofo ɛyɛ mɔne mɔfo pa wo mo yɛ difo na ebesua ko ebehu sɛ wo mo antena wo mfa anya mpaebɔ se ye bom pa ya ma nyangopon aka obi akoma na me baabi omo tie na enye no nyangopon mo obi abesiesie ho ama wo mo bi mo de yesa wo mo aya de na wo mo nye ani e beba so pa ebetu ho fo pa yie pa ije bibia de to awurade so de yesa ye kura no embese ye be ye ni mo nyangopon ma ye ma ye omo se odifo no kwae ka kire odifo no se odifo no mpene na nka wo no wo mo enko odifo no ema mo kwae na nka wo mo nko Jordan no nko bu enua no mo mfa nsiesie no mo ntena ho na mo mo baabi o mo tie na nye baabi a mo tie na nye se wo firi ho baabi ani pa wo tie na se enya abrabo mu wo betini ehu bibi aye na maka se obi wo ha baabi wo tie nye na nso hu se baabi wo tie kora anye problem bi koso na nso hu se problem bi kora koso ne yire kora ne yire bo bra bi na nso hu obra bi a ne yire no ebo ni kunu nam kwamboni be so nso hu hu pa o e wo se nipa bia de wo ni to fo na ohwe die ekoso abrabom efie mu asori mu adwuma mu ba bia na timi aboa hase hu se adwuma papa na nkofo omba ba ye de nanso omo hunu se Elijah ba mu e baboa omo anka se Elijah wo de woni ya nkokora anya hwe na omo ka se oni omo hu se Elijah omo consult no on se no kwasem ni se ye de pani ema no ana se pani ye de pani mano na akwada ono nso ye ne ho akwada na pani ye ne ho pani a edi asomdue ba wo ba bia edi asomdue ba safum edi asomdue ba dwuma mu edi asomdue ba efie mu na edi asomdue nso eba busua mu onsa se Elijah na ye omo pani omo nya dwen papa bi se omo betu na mo papa bi e wa na omo de asie no omo anya ne sa omo bo prophet na mane ema omo hu adwen pa wo mo tiri mu se na bi omo tie ne nye omo sere orura no kwae se omo kwae nya se bi omo wadwen penti no na omo ankasa de omo paye bibia na bi
enya se bia omo de ombeya ne yentino omo modi fo la samane ye wa sori mu a ye mfa ni papa ni ma pani ye obusua mu asa efia obi a ye de ono a ope da bi omo hu se Elijah na ye omo pani nto omo bra omo ho ase se Elijah se won so bra mo ase se pani ase ana okoduma bebre mu a pani nya ne ho pani akwada so nya ne ho akwada police ni kura bi obi ye sa age no be so control inspector obi ye captain kura be so control colonel messenger person control manager ebasa ema efie nyo ema dwuma mo nyo ema busua mo nyo awarie mu nyangopon de oba adi ba bia ese wodie bema ewo ba bia ono so ese ono so wodie na se bema eba oba position na oba so ekogina bema position ni atu niema afra ase omu so Elijah ye pani to omu de pani no omu de pani ma no omu se le se omu kwai ono so ampa omu kwai e ma omu so ekoye omu anya dwene se enkaye se Elijah na de sa adwen na ba se be be atie enye wona ye pani but wantini ye hunu se be be atie enye na isa koye so mafa na se oye pani ntoto odi omu ni mukwa na bi omu anya sa adwen no adwen ni ba ne ba akofo na se odi adwen ba ye wadwuma mu a messenger kwa betimi di adwena masi wo mana ye yie ye wasori mu a asori ba betimi ya boa because ama asori no odi adwena ama mpanimfo nso tumi di adwuma mana ye yie ye ofia akwada kwa betimi a chena adwene ama efie no ndotue bi atimi akoso oba betimi a chena adwene e wawarie mu nso ka wade no ho bema betimi a chena adwene wa wade mu nyese bema na so odi adwene nko aba bema na wasa nko na wasa adwene wo nyina ona wasa nko de ba na so we so de emfa kwam omo anya dwene me se wo a wo ye panin pa wo na wasa nka hu se ba bi atie gyan nka wo ma ye nso sense ye nkwa ewe wo ehunu wo anye sa na te kra de na ye kra ne ye mona mane da bi omo de ne panin ma no enti emre bia no se ye di adwene kra ba se adwuma mu ne ye wona ye di adwene bia ba edu nyansa bia ba se ye wo mamu ne di adwene bi ba eno ntia sa nti ye mpaja ye ho wo ye corporal ne nza fedie sa wo di afedie DSP kra kasa na wo mfa me go di adwene ba wo ye messenger afie kra boss kra o data kra kasa ma fedie wo mfa da bi eye mfomso pa yie pa sa bi obi adi bia no obi adi ho a edi asomdie ba e wo ba bi e wo bia ndiye se bia di adwene ba na fedie wo di adwene ba adwene ade ba na bo abusua adwene ade ba na bo asafo abo akuro abo wo man ti afedie wo pagya ho na fe wo ma ho so eye mfomso ehwini yie pa na ade ba ko ayesa hu bi ono se Elisha wansi wo mokwai o ka verse nu a o mo ka se mayenko Jordan no ni yenko fa empuna maako emfiri ho ni yenko siesie ba bi wo ho ni yentra ho no ene wo se monko wansi wo mokwai wanka se nyame na mede adwene ne ba yintinu ma mfa adwene ama ne de ne mesi wo mokwai eno ne ekoso o mamu oman ba sei a efa bi dina wei sanyam na me disa nyam na me di adwen ne ba yenko ade a ene adwen ade baba bia ya yemfa na ye di weje chire mai ye di weje chire kuro ye di weje chire asafo na ye di we nso e de ba wade mu ye di ba fie ma ne yie Elisha omo na dia nkrofo hono omo ewone na ase a wodete wo omo no omo na dia adwen papa bi baaye na adwen omo de baaye na bebo Elisha asa bo omo nyina nanso otumi de wona wasa nka ye pani wasa wodi sa adwen na ba but wan fa sa adwen bi sa adwen no emfini nche de baaye ti emfini nche ama na de na wasa osi kwan sa na ye politics ne ekwaye o sani ene wona de adwen baaye na adwen na ye nko aye mfa because ye fa e bebo wo ene ebe fa na abo wo de na o man nsai ene se na o man ni ya kwani se die se ene ne de adwen baaye ene ye party na de adwen baaye ni se ye wo party na de adwen ba na bebo akwa ne ye mfa je se na Elijah akoya se mo na mo de adwen ba nkwa mo ofom mo ye me nkwada na me na o se me de adwen ba se me nyam na me de baaye nkwa na mo na mo de aba no nkwa de ni mesi kwai wen si kwai mini na mo se ye pese abusunya mu etimi ekoso ye pese asoro etimi koso ye pese oman etimi koso de a adwene hu hia pa adwene hu hia yie pa na obi di adwene papa ba e wo se etimi somu anya sa dia ene na koye politics ai adwafo de ba akuyafo mfa de ba nso ya afo mfa
yɛte memu na de sɛ bɛgye kyerɛ ɔman de a ɛne ɔman Ghana ɛnkɔ so da because sɛ adwene bi ngofo bi de adwene ba yɛmfa yɛfa a ɔhwɛ ni a sɛ yɛne yɛwɔ power eba bɛyi yɛ hɔ ɛna sɛ ngofo nso na de adwene ba na yɛfo ɔmo so na ɔmo kɔ so atena ɔman no so daa saa na te de ani adwene papa bi ɔde bɛba bi a ɛyɛ kora yɛmfa mom yɛmfa wo nde kyerɛ ɔman yi o moma ɔman Ghana obi wa adwene de adwene ba ɛmfa wo ne political party bi ofiri mo baayɛ sɛ ɛbɛboa ɔman sɛ ɛbɛboa kuro sɛ ɛbɛboa busua sɛ ɛbɛboa asafo a moma yɛmfa Elisha wɔnsi kwai leaders bebree saa na ɔmɔte bebree kɔ asɔre bebree mu asa ɔnkɔnfo de adwene ba na mse nyɛ nom ne ba yɛnti no na ɔmu asi kwai ɛsɛ ɔman ɛyɛ ahomasoɔ ɛyɛ edwa ɛyɛ hantan minua ma na wutie me na yɛnhwɛ ɔmo srɛ odiyifoɔ no verse 3 wɔ se na ɔmo ka kyerɛ sɛ ne ɔno na ɔbaako ɛka kyerɛ ne sɛ pene na ɛne wɔn nkoa ɛnkɔ na wɔsɛ me nso mɛkɔ ɔmo so agye permission maka sɛ eduruma bi a nyansa ɛni baako fo tiri mu pene na ohia Elijah na ɔmo kɔ ɛmo hu ɛho mfa so ɛwɔ atoda bi a ne efi sɛ pani kura ni wa ɛni ɛbɛtuma yɛ bibia obi a ofi sɛ deɛ mɛdo mɛtuma yɛ bibia ɔmo nya saa adwen no sɛ ɔka akɔsi a ɔmo sɛ Elijah na ɔmo kɔ ɛna mfa so ɔba so paa ɛmra ɔmo bu enua no a ɛkɔtɔ ɔbaako deɛ ɛkum akɔtɔ nsuo mu no ɔmo bɔ pani amaneɛ sɛ odiyifoɔ deɛ abani o ɛkuma ne ɛkɔfa mi o hwɛ sɛ akɔtɔ nsuo mu bi dia ɛhɔ a ɛna odiyifoɔ ne maa kwankyerɛ ɛna akuma no saa ɔmo nsa ka akuma no sɛ pani nhia pani ne biribiara koraa na adwene ɛwɔ ne tirim na ɛna to bi a na yɛmu yɛ mpanimfoɔ ɛna asɔre obi tena asɔre no ɔkyaa ɔno a wakɔyɛ ne ho nipa bi mbɛsɛ mebɔ ne din ɔno a wɔn so obi so anso na osi ne kwae yɛtena dwuma mu kyaa afei eduru bi a na dwuma no kwa ne yɛ saa sɛɛ no yɛtena dwuma mu kyaa ne yɛ saa sɛɛ no ɔmo de ɔka sɛ Elisha pene na ne wɔn nko ankɔ on saa sɛ wɔse pene na ne wɔse na ɔka sɛ pene na ne wɔn nko ankɔ on san nkɔfo do mo sɛ tumi ase on so mo do mo sɛ Elisha se pɛ yɛ tie na sɛm ɛna sɔre mu sɛ yɛmfa yɛn wɔn sɛ yɛmpanimfo so ka baya bɔ no a wɔse mo mfa obuo ma nkɔfo bi a wɔn di mo so tumi wɔ awurade mu papaapa so ka Hebrewfo ngoma no a memfa ngakra nka no yɛmfa obuo pa ma nkɔfo bi a wɔn di so tumi oka woro nyata ma ka Hebrews 13 woro nya mema osamba ka ni nyina ubehunu se obuo a de ma ye mpanimfo ya de bia ehu hia papa na ebi se sankofo no wo na ewe ye kra na etimi so wo so timi aye ni yie pa a de ehu hia papa se muntie mo mpanimfo woro kai Hebrews 13:17 o se muntie mo mpanimfo na mo mmra mo ho asema ho ebi se wona wo we mo kra se wobu hu akonta na wo de anigi ayo na enya ahomeguo efisɛ yɛn ɛho manfa so bia mamo ɔn sɛ Elisha no ɔmo nam no ɔmo hyɛ nase ɔmo tie no ɔmo bu no na nyɛ sɛ ɔmo wadwene nyɛ sɛ yɛwɔ sika obi wɔ tie asɔre no wɔ sika a ɔmfa afi ɔmfa sɔfo nyɛ hwee ɔmfa mpanimfo nyɛ hwee efisɛ ɔwɔ sika bibia yɛ sika sɛm ba nyɛ saa wɔse penena ne wɔn nko ankɔ ɔn sɛ ɔmo sɛ address no no koraa penena ne wɔn nko a ɛnyɛ sɛ bia wɔ Nyankopɔn wodi wɔn so ba ɔmo hu sɛ ɔmo hyɛ nase eni wɔn de akakasapa ɛna ne owura yi ɛne ne ɛnanteɛ saa na yɛn yasɔrefoɔ okɔ asɔre bebree mu a wɔn nsɔfoɔ ne ɛda ne de abɔni wɔn ho adekene ne wei nom de asie ne asɔre ma nneɛma bebree ade ntina kɔ pani nyɛ ne ho pani ɛma akɔdaa nso nyɛ ne ho akɔdaa messenger bɛsɛ control boss sergeant bɛsɛ control inspector na ɛba saa ɛbɛyɛ yie yɛwɔ asɔre mu a yɛwɔ busua mu a akɔda nyane ho akɔda ɔba nyane ho ɔba bɛma nyane ho ɔbɛma obi yɛ nyina yɛ pɛ yɛ nyina ampa sɛ Nyankopɔn bɔ yɛ nyina yɛ pɛ deɛ but adwene mu no yɛ nyina nso yɛ nyɛ pɛ ase odiifoɔ no ɔmo ka kyerɛ no sɛ ɔmpene na ɔno ɔmo nkɔ ɔno nso ɛpene na ɔno ɔmo kɔɛ nso ɔga ɛbɛboa ɔmo nipa bi wɔ na sɛ ɔka ho abrabɔ mu ɛboa paa yie madɔfo no nsɛm a yɛka no ɛho hia paa yie paa a ɛsɛ sɛ obiara nya futuo ene adesua bebre no nso efiri mu nya futuo efiri mu mom ye nsua ho brase mom ye mfa adwumaden nsie ne so engofo ekoye adwumaden wɔn mu antena wanka sɛ ye bɔ mpa ya manyankopɔn aka obi akoma ma na bɛboa ye yɛte asɔre mu yɛte kuo mu a
nyani anka so mo me nya ade ebetimi ya mo me mfa nkosi Nyankopɔn ma enkofo ba bi omo tie nye omo ahoden omo betimi akobu nua de besiesie ho ma omo nya ba patena nenso omo se ye bɔ mpaye ama Nyankopɔn aka obi akoma ma na bɛboa ye ye wasɔre mu ne betimi ya bibi a mo me mmɔde anse ne betimi ya ye onya se bi a ye di envelope nkoma nkofo abɛboa ye emara ne ye betimi aboa ye ho omo me nyi nipa bi ye mmɔde mbɔfo abrabom mo me mfa adwumadin sie no so wo yo ba fa adwumadin si wani so wo ye adwuma wunwu adwuma nkum nipa wo ye adwuma wunwu enkofo eye mmɔde mbɔfo pa na minimsa adesua minwie na me boa next week meto so pa ye pa ni asa nya ne bebre nu afiri mu na oto so a enkofo no omuhunu se so omu si dan na omu tena mu a omu nya prophet ne nko a na ebeboa omu anka nkyere ne se omu prophet odifo ne mompaye ma no Nyankopɔn nka obi akoma na omesi edan ma omra ometimi aye senti se asɔre wo ho asafo wo ho ekuo wo ho na bibi woni ebetimi ye de aboa ye ekuro ye betimi de aboa ye ne aye ma ne se aba ma ye ma ye de aba ma yo ye ne aye ebetimi to toilet ne ne akoso ne aboa ye se aba ma ye ma ne bekoso akɔ toilet wo wuram ne ase ekuro no a ko ye se aba ma ye ma ye adibo ye ne betimi ye de na wo se ye ne aye ye de eye problem bi wa anya se na wo solve de se ne nya wasem a ena menga se enkofo no eye nan ye obi o a problem na ekoso obi hunu obeka wonya ho hwe ene won nkofo mo so problem no wo mu hunu kura mo identify problem na kura wo mu hunu kura na ebi o motu ho na mo ene won nkofo bu won so de a o mehunu ombeka o me ho adwuma se na wo de ne sei na o wari mu se na tie edan na wuti mo no edan na nyunu wakana no watum ongoka na afa ho ka beda no so nyama mebere no ani ebu ya ne gu nyama so saa ne yatie de wase yɛ san adwene na ɛyɛ mfomoso enkrofo ba bi omotie ne nye ɛwɔ ho yehia pa nanso omunya adwene se yɛbɛkɔ Jordan na nyame bo ɛbɛsua bebre firi mu pa yie pa na mo sɛ adwuma den na nkrofo kwakoye omu kɔ bunua ne twen ne soa ɛne dan ne sie ɛnya adeketo akora nanso ɛnya de bi a omu ho sɛ omu yɛ no omotrem omu ho sɛ omu ɛde som omu aho yen wuni ma biya ya yen yankasa de boa ye ho wo ya dwuma wo ya de aboa wankasa ho wo de pe wankasa wanu abiane sa asore na wo kura wo de pe nkwaje eni ba biya nkwaje wona ase yakoro omu ko bu nua no omu ka ase yenko Jordan be kwaye mu yenko bu nua ne ba biya na omu ko yo nya sere so ba bi wo ko awu nya nua ni bi mu sa wo pe nkwaje ya ba biya nkwaje wona ase wo koro se wo pe nua ba bia nua wona ase okoro wo pe sika ba bia sika wona ase okoro wo pe dwuma ba bia dwuma wona ase okoro bibia ba bia de wo pe bia na ba bia wo bia no emakwa ne nware ma wo na adusua ba boye bebre pa yie pa wo mu hunu se adwuma no wo mu ye no mo ankasa abetenem bibia ye betimi aye bia no mo me mfa ho oden nye madofonom yeto oman mu se oman Ghana etia ye hunu ti oman akoso ehunu ewaso bi de ka kire ne ana mumyem voice out o bibi akoso anasa nya ewo oman mu ewo kuromu a yonkofo bu omehunu won nka omaye komu amabone na ba sa na wotie de anya ena onkofo bu ombeka nanso omunya ho hwe enkofo bu so ombeka ometu ho na ma omuso baye ho adwuma se na wotie ewo abrabomu se na wotie wo ware mu oware no se de esi kro no no huna na de be na waya fa ho wo ma ndi wo mo se huna na ana wo de wo ma na se de wo tie bia wo de wo mfa ho wo hunu so nya wo hwe ana se na wo tie sa ekuo nan emu de yin na wo mu ba ko pe na yo de ye wo mu pa na se obi obehunu oha wa problem wa wo na esa wo solve ade bia esa obi hunu na wo de wo hunu ade na wo de wo hunu ade bia esa obi hunu problem bia esa obi ade esa hunu de wo hunu de a so de edo de chine ma yenye yie mo me mfa adwumaden si ye ne so na me bo ameto ade suyen so pa wo mo ko bunia na o mo dia abeje chire no mo atenemu enia bu onye ize no mo asoa yenso mo hu se o mo ye de ama wo mo ho ti ade bia wo ye de ama ho bia no yiwuyam na ye se enkwagye na wanka sa obese Nyankopɔn wagye nkwa ba bia wo kwa benya nkwa bia makwa ne nware ma Jordan no bia omotie no no mu tumika akɔ Jordan wakɔ bunia no ekwa na nware ama wo mo na ebisa mu nsa mo kɔ ha na omonya nua ni bia bu mo kɔ esere so be wo mo de na nso omonya nua bia enua ni mfiri wa
and say sorry bear was sorry bear when I saw okro. No mama sa asone watiti de kwa na etrete nche pa na betimi nkwa de a na wo botai bi nkwa de a mini aba ne mini aba matu na mawo baby a enokore won ho na wo se yekro baby anua ne won ho na wo koye na wo mu se omo ye na wo de asom omo aho ti enema futu a me asem ba na wie de me kan na se mo me nyi nipa ye boye ho moden mo me nyam woni mbofo yenni akwadure nsi nche yenni ani hamfiri ya abra bomo bibi kwaso wo mamu a ni hu na yenka na mama ya kanso nka nsa media me se MPP fo na de adwene ba ya NDC fo ya mfa se NDC fo na de adwene ba ya mfa cause obi ya kofa ne yonko de ya ene se we ya hwe ne o meka kunya no so da bia ene ya hwe se betena position da bia ene ya hwe ye be ko da bi ya mfa sa anje kire o mai wo mo de adwene ba ya no Elias nka se me ye pani me no se nka me de adwene ba te mo de adwene ba na se ne nyam na me ba ya de me boto agu ye mfa sa anje kire kuro mo me mfa adwempa Elijah ono mo koy nyame gwa meto adi suen so afuto bebre nu a wo pa ye pa nsi next week no ebe hu na ma bebre nu a wo sa di suen ayen nsira ma wa fani mo nyame ruade sakra wadwene ni persona no e fan na wo wa nkasa yi ano wo ba bia a enye dia de ye wo mo no ene se wo mo oha no be hunu o me ye hu adwuma no ene se nyankopon ni mo nyam ye bom pa ya se nyankopon se wa wone wutie me unyam fa Christ se wo kra agye nkwa ma ho kwan na wade betena wo mu na kwaye ne nia ne ho ye kobu nua be kan ye ho ne nu nyina nko enko ba bi e ben wu ba bi e ben unya nua ni bi ho de hwe ne wa nko ba bi ekwa awa no se nua ni bi ho nko ade a de odi esi woni so no ene emakwa no enye tenten ma wo ye bom pa ye nyankopon me de akra ene wo mutie me nyina e hye wonsa yes na wadom obi bia awo man yi mu e do man Ghana hye wonsa Ewade ye onkofo bia Ewade omutimi kire oman ma oman no etimi tumpon ma ekuro timi tumpon emma abusua timi tumpon emma asafo tumpon enkofo be mu no haw no mo ka no omo ye hu bibia na sangofo na wo hwe wo mo me bom paye se wabe hu ye mo bona mposi ye ho ne anyini na akwada de adwene ba na adwene ba boa ne menka Ewade wa boa ne wakan yakoma ne ankoya homaso ne ya mo adwene na ntu angu do man Ghana hye wonsa Ewade se o mai na somdie nkoso ansa o mai mu eda wase e we ne Ewade Yesu din mu amen amen yo adofo me da Ewade asbebre se ene Ewade na na ko apo so kwatin so de asempa be abrain mi se asem ya yin shira bebre Ewade shira atifo so yo apostle so Ewade shira na Ewade na ho so no ema de bia enti asem a emu hwem chensi da Ewade ase sabi apostle de asem na be na wiye we be so fa apostle with my friend apostle number is 0244 021 223 0244 021 223 with my friend apostle sa number is and have apostle of first FM